na polisifoɔ nso de nkrataa bi aba abɔnten a nkrataa no ɛkyerɛ ɛkwan a yɛ nana akora bi yɛ adom sante hima ɔkɔ akura yi ne 1 week ɛho nhyehyɛ no nso yɛde ɛbɛbrɛw ama wɔn ho deɛ ɛrekɔ so sisi wɔ baabi wɔ hɔ a yɛntumi mfa baabi wɔ hɔ nso a yɛbɛtumi afa yɛde ho update ne nyinaa nso ɛbɛbrɛw yɛgu so toa so ɛwɔ ɔman kyekyerɛ ɛho yɛwura John Mahama ɛwɔ Japan na asɛm a mepɛ sɛ meka ɛfa akwantuo ɛho nie President John Dramani Mahama watu kwan bebree Ghana nso watu kwan bebree yɛwura Nana Dankwa Akufo-Addo nso etu kwan in fact yɛwura Nana Dankwa Akufo-Addo akɔ Japan pɛn na ɔkɔɔyɛ no ɔka nneɛma dedɛɛdɛ na ɛɛdɛ paa na ɔse ɔmo bɛsua deɛ Japan ayɛ enti mehyɛ adeɛ bi kakra ama wo akwantuo ni nyinaa na ayɛ a yɛtu no yɛtu na yɛso president bi atu kwan president bi atu kwan afei president bɛtu kwan tu kwan no deɛ ɔmo kɔhyia yɛ ɔmo kaeɛ no dodoɔ naa no yɛnhyɛ dɛ nya mfasoɔ bebree ɛwɔ so ɛnyɛ bosia a ɔmo de bɛma yɛn a Jeff Kokɔ no so ma me ɛnyɛ bosia a ɔmo de bɛma yɛn a mfasoɔ paa sɛ yɛsua biribi afiri akwantuo no mu na akɔyɛ problem na ne Ghana yɛntu kwan deɛ mpanyinfoɔ no ɛhemfa no mu nkɔe ɔmakɔ baabiara bi baabiara yɛtu kwan still deɛ ɛteɛ na ɛteɛ biribiara ɛnsi na mekyerɛ wo stories mmienu a yɛwura Nana Dankwa Akufo-Addo saa berɛ no ɔbaa foforɔ no around 2018 no ɔkɔɔyɛ kɔsra Japan because Japan ne Ghana deɛ ɔmo wɔ ayɔnkofa soronko paa Enti me ba betcho first one no ɛyɛ China story na China story no Nana Dankwa Akufo-Addo call China no deɛ ɔka kyerɛ ɔmo wɔ Japan no 10 mekyerɛ Japan story any China story deɛ nti ayɛ a meba a meyɛ saa ne sɛ mempɛ sɛ wobɛtie news kɛkɛ mepɛ sɛ wosua deɛ bi firim
Me pese hu the way amanyofo si dwene wo man no ho. Me pese hu akwantuo bia na okono. Sa akwantuo no ewo se edi adesua ebem. Efri se me ebra menya akwanya kotena Germany kakra no. Enye bebru kakra no. Ema madwempo the way me si hu nyoma sesae. Me sha se misua international cultures. Eye oman bia ne ekwan ye omufa so ye omunyoma no. Ema me nsusu ye won nyoma bebre ho sesae. Ekwan ya me fa so hu nyoma esesae. Ekwan ya me fa so ka enu nti na eto de bia ansem a meka no menkasa te se sabi normal Ghana ni. Nemom eya na metwamfo nyini ma wote ase se obi aye bia ma na yeye. Enti die nti ne ntimi nye ma ne nyeye. Enti mpacho bra Facebook ne be ha de quickly mami. We dey hwe o. Nanado Dankwa Akufo-Addo at that time 2018 oko China and oko Japan. There was a dear was Rohona. Nanado Dankwa Akufo-Addo can say we will copy China's success story. It just said, oh, China for a kwanya mo for so bumu mino. Yebesia pa, yebesia. Nanado Dankwa Akufo-Addo sa ko Japan at that time na. Brofo kai ni. We will emulate Japan's success story. The okoka ya wo China no. The same thing no sa copy ye and okoka no Japan. Ebusia. Ene. Ope economia se say oma ho den wo soro Japan eka ho. China eka ho. Enso ye tu kwan bo oman ne ka ema ya bai ko ho ekoka say ye be kope musuban ni bi. Enso by 2024 na Ghana form pe MPP enimahwe. Imagine sen Nanado Dankwa Akufo-Addo at that time. Esua China for sa story na ema wo mutimi ko manim. China for omo di 70 years ato ho ehye wo man no. And as I say China for ehu say every 5 years ye be ye development plan. Inti China for ewo mu 14-year 5-year development plan. The 14th 5-year development plan. E just say 5 years bia no omo hyeda e de nyoma bi to ho e ma ye hu de ekoso. Na yenyin free so medical culture say na Akufo-Addo call ye no me ka ba be si John Muhammad ye so because ha yesia de. The same story oh ye kwa ye besia no ma didi ni abom nsem. That same story no ko kan wo Japan. Now my men ko China and sana about Japan because I was so de. China for 14th year 5-year development plan. Me pese me kire China for enfie nu no mu di si ho se ye bema online na konanim into 2021 and omu ra omu 5 year no de to so 14th. Say by next year na omu call the 15th 5-year development plan. Enti omen bia ekonanim no omu ye intentional. Ye ka intentional ati ase. Oman no shed that say ne pese ye. Enti ye de ba to so no ahu China 14 5-year development plan. Omu shed that the oman ni si was say enfie nu we ne be ye bia na maba Ghana de no so. Good, thank you. Enti Kofi, why you ready? Why you ready? Yeah. Yeah, man kofo atiase say enya akwantuo keke. Na won say ye nuanum sentrofo no to de bia na ye nso ye problem. Sure. Aban to kwan wie a the reporter say oh president ko Japan. Oh president ko India. Oh president ko China. Yeah. Okoye no ko ka dey. Sure. The okaye no ekosi sen. Sa dey am di ba won so obi a refi say okoka the same thing with Japan. Nana Akufo-Addo at that time. Say because they say Yera John Mahama so akọ Japan. Minim so okoka brofo.
brofo no bɛka wie no benso bɛka wie no na hwe yansi we China for at least Nanado Danko Akufo-Addo eba so 2017 enti 2021 no na China for almost 14 5-year development plan afina na ehya ase it's a 5 years bia omoye meanwhile so na Akufo-Addo aka say Ghana ye besua China for ekwan a omotimi akọ omanim and so by 2020 na ehun sema kọ bebre na ye de ne kosi 2021 no where China wenti enunie the 14th 5-year plan of the People Republic of China was a fostering high quality development. There's a washer and there's a 14th no there's a 5 years bia times 14 that about 70 years. Yes. There's almost a siache. Ghana independence area nyansen. See new 70. Yeah. It means that almost shasi no. So more dwen akọ manim say every 5 years bia ombe to 2 no ache. For the other one to so mami if there's a write up on the 14th what it entails now quickly na yensua bibi enfrim but me pesa ubie good oh we the doors no do yentimi carbon tew na yentimi enkekanka enyomambo but of course this is the program. It was said the outline of the 14th 5-year development plan, economic and social development 2021 to 2025 and the long range objective through the year 2035 China of the People Republic of China had been drawn up had been drawn up in accordance with the recommendation of the Central Committee of the Communist Party of China for formulating the 14th 5-year plan for economic and social development and long-range objective through the year 2035 to clarify China's strategic intentions, define the focus of government work, and guide and regulate the behavior of market entities. It is a grand blueprint for China to embark on a new journey of building a modern socialist country in all respect and a common program of action for all Chinese people. Bonitofe. Enti nana we China for no mon hye ya o ma ye mfie num bia o mtaa ye 2021 to 2025 dia nana o mo edigu akwamu no o mo kire sese ni suade huni kura no enamu akosi 2035. Good. Enti enye ne sa akwa nana o sa kire se we ebeboa ma aban edwumadie mu no etumi atoto de ye na afenso wo kura no ase be edi dwa wo man ni mu nyuma hodo ne ade no so ye ewum ebetumi aboa se be ya China nkasa aso man no wono empumtuo hu se betumi afa ne ntoma pade e frenti nana wono ani su ade hunu fa ho no enti yenhwe se 2025 no mu wie enti eche se o ma fi wei na o ma wie sa mo for no mu ko 15th 5-year plan that will be 75 years that meaning that 70 good 75th year good enti mpacho ye sua de enti se panyi bia ka se me call China no China for mu plane China for mu nya MPP ni NDC wo ho China for mu nyina kabom no ade ne ya omu be support o man no ene instead say be plan o man no ye adwene 2028 abato 2025 aban no kra nwie ye no ye adwene 2028 abato ho there's no plan except MPP can Japan ne beba we na we say except NDC I said in Kitchen beba Julius Debra and no ye adwene ho at this time but China for intentionally plan now let's look at the key targets where from 2021 number 1 the China for planning you number 1 key major economic indicators within an appropriate range enti nana say yesika sem China yesika sem tutu yete say enoma bo say yesitie ye ko inflation interest rate ye ko gi loans a besia ne nsihu eda ho ene saa no mani nyina no a eboa madi pass tena mu ko yie e wo sika sem tutu ye mu no wo so wo mbehwe say be gina yie enti inflation a enkosoro e mani pa ho nkyere no interest rate akogye besia ye mani nhuri nkosoro e ma wo yamu nhyehew wo mbehwe say ni nyina ye normal a nipa betumi di so mfaso wo the second one or say where China we ma planning no ma yo na ade ne so munya yo o metimi aye
the year can China for Timia and Tia Fino Mobile, China for Timmy the 5 years are planning. Sabrina near to us and China use Ubano, not China for planning my life. Or my planet 2025 no maybe. Second one will say above 7% annual growth in research and development spending. Intinana. Won hwehwemu mpumtuo mu hwehwemu ni ade ombeye se kwan be na China be fa so akọ nanim ani ade ni nyina no no homa bu pen be ye nso de wono mo be hwese won be ginam se afia no bi anhyehye mu no China betumi atu sampon no homa bu pen so China for yeah sa ye universities professors na omutina se no ma ye hwehwemu yeah na omu pesika de aye sa de na omu nya no China abaya sheda ye se mona mutimi di bibi bo man no medisika bi ato enti so obetimi aye nneoma bi ebeboa innovations bi a de bia medisika beto for research and development aban ye serious no uko KNUS to uko universities bebre a ye won krofo mu de o madwena ye bibi but aban sheda mfa ho uko KNUS a ye won nneoma bebre anka aban e wo sika no de hyema anka ekom kra ne yen uko CSIR Center for Scientific Research. I will fumesha. O my ye nyoma bebre emu hwan bebre a anka aban ye serious no disike show mumu a ke be develop in China almost say nkofo no mo de research ba no every year bia ye usika ye twa to se momfanye et wan wudi enti ade bia na China for ko manim no o matwa sika e de man nkofo se monyene mo man no bia to so mensa keep urban unemployment rate within 5.5. Intinana oko kru kese mu a enwuma ho nsem aya na eden because we kru kese mu ntutu ya na nipa na kobo apeso te se Ghana ha nka abehwe nkran obi a free na kurase okope nkran ya adwuma ayo obi a kukrum no ene wo se koba sa ya nipa mbo peso a ya na adwuma ho nsem na koye de ne wo na nso wo China nhyehyɛ mu de wo mo behwe se adwuma ho aye de no enkoboro so wo ha mabu pen beye enum ne akiripo enum nti wo mbebo modern se beye within that range 5.5 Ghana odi ani ye 14.5 ye de ye nwene ho krada eche se adwuma no nsem no enkoyi yeah but omo say te se kron kese mu te se bia hanka akra ni kumas no China for say at every time se adwuma ho nsem no eni kwa say ye problem enti so obi free na kura se no bag China e kron kitu akesem te se kumas ne akra obenya adwuma ye yeah the toso 9 raise urban residents to 65% of the population. Enti wase na kuro kesi mu no omo ebetumi aba kuro kesi mu aba betena ho no na wase onomo ebepejam na akọ ha mabupe aduosia enum wo for man no dudu nyina ha mabupe be aduosia enum de o mbehwe se sa nkrofo no ebenya kuro kesi mu atena enti wo ba benya baby atena ontena abonte man tontomo yo yeah te se de nkran bi da kiosk mu na ebi da kwan ho na no overhead asi ni e pamu binum na akra mayo na ni abre mon sorry overhead na se meanwhile omu ni ba bi so da yes enti ko mba ye say ka affordable housing yes adan ya efo yes ti ko duru krekese ni obenya bi atimi aha na watimi aye adwuma na aba age wo foto na nkurase no kra intimi han dan yo good kronketwa me pese wo China we so enya safi no mbe yo omaye me say 2025 no mbe wi enti we o kan ni no maye enti wo ko China obenya ba bi ada efu enti se oba kumase sei no a na bi a menkan se oba pa adwuma na ayo kumase a waba no wanya adwuma na etwa aka be 1500 aye mekan che se single room self contained 1002 debi na se de beka no ntimi mfa ni di ba China so obehwe se dan ne be efu ti se obeba kumase na dan bi a 500 cedis a month ana yi na 500 debi debi mekan se oje 1500 na se wo fem 100 cedis na se wanya sika no so mfa katua no so mfa so bebre eno ma ye se untimi kura ntua aban ne sheda se be sa so wasen o de kodem keke ekuru no ye the etosunum or say increase life expectancy of Chinese citizens by 1 year. Hey, Eradi Nyankopo. Omo dine kwa ko mu fasu ni. O mbeche wa asase so. Ai. Ai. Wow. Se de but afibia besu no. Anya bia no senka bewu 60 years. I say mfie ba ko beka. Also this 61 and sen wawu. Enti say bia memfa so China mamu ne bia kidney problem aba.
yare bi abɛbɔ ne ade aban no wɔ nhyehyɛeɛ ntɛntɛm a de bɛhwɛ wo sɛ bɛyɛ ɛntwa wo nkwa nna so te sɛ deɛ nkɛyɛ ka sɛ doctor yɛ owu wɔ kɔmfoanɔkyi na wɔhia catheterization just about $4 million yɛbɛtumi de akɔkra bi abɛsisi major hospital no enti nana nka sei no China adwene kɔ wɔbɛfa so wɔbɛnya saa $4 million no ɛde akɔfa de aba sɛ bɛyɛ nipa wɔbɛwu afiri mu no wɔbɛnya nkwa nyɛ saa okay ɛno ano no okay nti sɛ ne ti no mu wɔ green tea ne saa no ma yɛhwɛ on sɛ nti wokɔ total Chinese medicine China bibiduro sika wo de ma aban no ɛnya asɛm kotoa ba yɛn bibiduro yɛasɛ no yɛde galamsey asɛ no yɛmfa ho deɛ ɛtɔ so ntia China ni ne ba wo kurom hɔ a no aba bɛyɛ galamsey asɛ wo kuro no the C's orientation ne say we need to promote green development. Wow. In China. Next, omo forest no kwaye no ne ade ni nyina ne omo no bae ni nyina no nnua hodo ewo kromo nyina omo bebo ho ban. No ma hwɛ sɛ ebetumi akɔ nanim. Nti wo nkonso nkoye galamsey. Untimi mu dua kwa. Dabi tutu koko dua gu. Na wo ye dabi. The excavator num nsuo. Untimi nya saa wɔ China. Yebekun. Wow. Yebekun. Na no mba ha bɛyɛ saa de. Sɛ yɛn no sɛ bi yɛnya mpanyifo bi a akɔnɔ bɔne sika obedi enti ɛne bɛyie ahyɛ mu ma wonya bɛyifo a wonso support galamsey ba yɛwɔ ahemfo bi a akɔnɔ bɔne pɛsɛ minkum nya atwom ɛne bɛyie ahyɛ mu ma yɛnya politicians so mu nso the same thing ɛno ma yɛ o madwen sɛ fa sika ne bra ne yɛndindi ne yɛnya galamsey ntu no after all yɛsɛ ana asɛe adwene no no the China ni na ne kurom no de na bɛsɛ no ɔno ɔbɛyɛ saa. The seventh one, promotes the high quality development of the belt and road. Neka belt and road. China for eguso peso musik omo ye kwan ne bridges a ebetimi connected to each other ewa Africa. Ti yese omo kwan obefa so bia nkopese bia oba Ghana okọ South Africa ne ade a nye de bia na wiem hye nko a obetimi anya kwan bia fa so akọ wa bra won fa wiem train na betumi free China ko connect hana ba say na be say eno so be bo adwadi o because we don't know by no way a ntentem so enampo so eche that's the belt road okay ti connect ni abom on say belt eh abomu sene ti ye de ekwan ni nyina bom nti oba Africa ha China for person mu ye kwan a say wo Morocco kura betumi afefa afa kwan ne so na connect to China wow that is what they are doing. And the eighth one here, usher a new stage of building a peaceful China. Asumji. Aye. Wow. We have 5 years. We no my plan. O metimi aye. Only 2021. Opa, yenhwe 2021 ye day. Na yen Ghana for ye day. Na na Akufo do kra that time no parliament post COVID. So the same baby. Parliament house we kon. Yebe ye mpene ye nye speaker of parliament ni ye ko ye tisimu entokwa na that time na China for ko manim no ni ye adwene ntokwa na ye blocking Crawford nyoma na ye jejim Crawford investment na nkofo esu na de e-levy egu etiri so na ye de betting tax na de ahokyere sa bre na no mo yesa meanwhile we na ye story na nka na Akufo do pese osuanka we na wosen ko ye wanye so pese osua wo mo a na wa hwe o mana mo mutu we just 5 years ti Ghana em fan say approximately 1 term normal we nyina okay what's otimi ye wow nti say bia ye disike to ama esukufo ne professors o madwene no o munye research ekwan be fa so ama nipa ba o man ni mu o mubenya ba bia da enkoye problem ekwan a wonye galamsey ekwan a be fa so ama nipa na nyina che ekwan a be fa so ama amemu ni nyini na konanim sa anyoma we na China for a plan ye because na say o hwe o indicators ya number 1 number 3 Ghana ye major concerns pa hwe number 1 economic indicators ni yesu no an ye gina so number 3 unemployment on say anesi phobia ka omo so egu fie ni ade omo ye ye ni adwuma fo na no kure be PMC ye freezing employment we say there no man nti ye mfa nkrofo adwuma mu ni ade enti we no nanka Ghana ye planning enti emfa say MPP ana NDC na wo so there's a plan but Ghana is Ghana
Nana, yeah, 40 years development plan now. Yes, or more yes. Think ye dear crank door so China food. Now, No, only 5 years. Yeah, dear 40 years. Ghana no why. NDC didn't dear beba, MPP didn't dear beba. Obi a Canadian. Say we cut 24 hours. Can we can we one district, one factory. There's no plan for Ghana. But China model ne say. You bet me a NDC ni MPP ni dear, but yam planning. Yeah. And no more plan you. Yeah. Now yam ko Japan. Jeff say we corner so. E corner so yam ko Japan dear. Na Japan na. Nana Akufo-Addo ko ya say yem papa John Mahama so akono yen hwe adwempa wo mu de ye adwuma when it comes to work. Yeah. Japan omu wo terms a ebe adwuma omu de ye. Yeah. Good. Until now, let's look at Japan philosophy on work and progress. Mbacho ye de toso nti hwe ha. Japan is known for certain cultural and philosophical approaches to work and progress that have shaped its business culture and societal values. Nana was say Japan. Ono mo kwan omo fa so eye omo no ma eno aboa aba omo adwadie hu nsem ne omo ankasa potem puntu hu nsem atimi akoyi. The key aspect nie we sa de we me wo final year university mission building technology ene ye kire me say Japanese philosophy me ya me masters second masters yes a kire me ade we because usua cultural dimensions e kwan a nkofo bi amamre etimi bua wo mo emomutumi ko mani na Japan omo wa baako a omo frɛ no kaizen na kaizen kaizen eye Japan kasa na ye frɛ no continuous improvement into we course bi to say quality management e tira wo sɛ adwuma bi a wo ye no eni kwan sɛ oma adwuma no problem bebrebem o ti ase enti sɛ wo ye kwan a ye kwan ni ye sɛ wo ye bibia sɛ wo wo fufuo ne ni kwan sɛ wo bewie na watu fufuo ni nyina tu agu ade bi a wo ye ne wo sɛ utimi kipu na on ensure there's a waste that's a wastage right o ti ase sɛ mosia we ni e de be ye adwuma na make sure so we use ni ye menwie nkowie bi ntutu bi ntwene nti yen say is bia yakogye besia ye de bedi dwuma wo mamu good nti yakogye besia ne ba senka wo ko Japan for so ye beboa mo munwuma asem ne ade nti ye brɛ mo be bia memfa say $2 million ti mo fa ni dwuma wo kwan we so eno sa no make sure so wo de bedi dwuma na sebe on say sika no enye wo nkyeni ye de corruption be fam ye inflate da bi je fa we ni to so ansa ne aba ansani abaha kaizen no yebeba so enti kaizen no ye continuous improvement be say wo ba multimedia 30 years ni dia ama multimedia ni say de biara da multimedia be make sure say de bia omu ko mani e wonyo that is kaizen enti adwuma bi e ko nanim wo Japan no omu make sure say ekwan no ya ntwen mani ntutu say ekwan no efe mpokra na the following year yebesa ye ni ye say ade na ye no say akoye a ye be make sure say the inflation ye 13 na still na ne ebeko 12 no mo be make sure say ade no omu nse no o ti ase enye se akwa kosi dan na dan no efefefe na se wua egunwuram dabi na no me call comfort noche baby wo ho a ye ne kama asase esei meaning that there's no continuous improvement but Japan forward bibi e friend of kaizen no ye ade na ye ngusuwa ne enye adwuma ni ye kwan ye fa so ye adwuma ye nye ni ye wo ye parliamentarian ye adwuma ye court no ye adwuma ye police ni ye adwuma ye media ye adwuma ye na ye se wa ye ade na wo ye bi ka ho mensen no aha de ye sen no Japan fo adwuma mu de ye adwuma so mu nsen no na emom omu use bi even kaizen continuous improve omu gusu ye adwuma ti ye toa so enye se wo ba me so me de ni ye toa so ti bia wa ba simasi asidan no onwie toa so wo so abesi bi won nchen na se halfway ye ntimi nwie da nti na ye ka se John Mahama se obeye expressway ye de anso ye Accra Kumasi kwan ni wie anso no aye we expressway that is continuous improvement. The other one na Japan for you so the year adwuma ye hard work and dedication or say often associated with Japan's work ethics omukano gambaru is to preserve just say Japan for year adwuma adwuma den perseverance or year adwuma oswana adwuma den gambaru
ɛne ahofama gambaru fire adwuma gambaru etu woyɛ MP woyɛ minister gambaru woyɛ worker bi wɔ aban mu gambaru fa ahofama ɛne adwumaden yɛ adwuma sɛ woyɛ aboɔ man no nti Japan ni timi yɛ adwuma wobɛka so wabɔdam ɔmbɔdam wow baako nso yɛfrɛ no waa ɛha de anka yɛbɛka sɛ bi upper west waa but waa no yɛ team harmony sɛ ɛyɛ yɛn nyinaa ne yɛyɛ abom na yɛtumi ama adeɛ no akɔ yie nti nyɛ MPP deɛ ni dabi NDC deɛ ni dabi baayɛ Ghana nti yɛn nyinaa yɛaka yɛn ho abom sɛ woyɛ MPP ni o sɛ woyɛ NDC ni o yɛboa ne ayɛ ne yie ɛyɛ waa ɛnoa waa no ɛno ne yɛfrɛ no waa no na sɛ kuro no bi wɔ ha yɛfrɛ no waa ɛne yɛnka yi team harmony yɛnke yɛn ho mmom ɛne mpapaamu wokɔ parliament nkyikyɛmu wokɔ policeman nkyikyɛmu wokɔ soldiers nkyikyɛmu Ghana bɛyɛ adwuma bia deɛ yɛ nkyikyɛmu koraa yɛ akrakyefoɔ no ɔmɔ university hɔ no university professors mehu nkurɔfoɔ ɔmo yɛ politician koraa kyɛ wɔm ɔmo politics koraa deɛ ɛtan ɔmo akyekyɛ bɛsɛ wokɔ universities na professors ne doctors no politics ɔmo yɛ wɔ hɔ no ɛkyɛ MPP ne NDC deɛ akrakyefoɔ obiara pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɔyɛ doctor ɔyɛ professor ɔyɛ sei ɛna ɔmo nso koraa problem no nti ɔmo koraa ntumi nka ɔmo mbom sɛ yɛka yɛn ho abom ɛno nti na Utaga yɛ NDC ne MPP na ɛbɛyɛ dɛ ne yɛ tumpɔn because na wohwɛ Chinafoɔ deɛ yɛ the second point was that ɛbɛyɛ research for development ɛba ne saa nso a yɛhia onim deɛ nana deɛ yɛhia kokoa deɛ Eugene deɛ yɛaka ne nyinaa bom ne yɛtumi aduru baabi a ɛpɛ sɛ yɛduru ɛti woyɛ research no me deɛ no a yɛde ma bɛka ho sɛ memmoa no mensom because sɛ bɛnyɛma ban na wɔ soɔ divisions no nti ntumi nkɔyɛ dabi mesi akrakyefoɔ no mpo no. And the last one, attention to detail. Okay. Attention to and no na Ghana for you. Oh, where they nyahwe. And no tina bon say some multimedia. Ade bi wo hɔ ne e kan kɔfɔ ntia sɛ anasa where they nyahwe. Ba ye nim sɛ ebe ha adwen. Yeah. What they say? And no ye cast and dogu asɛm ni. Ne nkrɔfo na sɛ where they nyahwe where they oka. But omunim sɛ ebeduru baabi no na nipa na koye kuru. Yeah. Ebeduru baabi na bon sɛ nipa no. Hwɛ enoma bi wɔ hɔ a na Akufo do hyɛ aseɛ sɛ nkete ahantan kakra. O sɛ manfo ka mo so onyɛ hwee. O na onyɛ hwee na ɔnka ne sɛ MPP asɛm bi wɔ hɔ na ɔka mo ntie ɛho sɛ o onyɛ hwee afei eduru baabi no. This is attention to detail. Enti adeɛ no ɔyɛ a ɔyɛ ne yie. Yeah. Ɛnɛ imagine ɛnɛ ɔde ba ɔmo tɔn bayerɛ no. Bayerɛ na ɔbɛtɔn no bayerɛ na bayerɛ no yɛ white no obitumi hwie ngo na ɔde account and then say omo tɔn plantain chips no ne yɛ sɛ de color ɛne ade rubber nyina omo de nane sɛ de bɛyɛ atenten anuane nkofuo di no yɛmfa ho enti yɛgye ani anse yɛkɔ yɛm yɛnwene ho yɛmfa ho yɛ didi de pɛ bia because Ghana ni de pintim dania ne ɔme enti saa nyoma we na mebusa sɛ Yɛwura John Mahama na no ne other predecessor na Akufo do kɔ Japan no ɔka sɛ obesua wansua bibusa sɛ Yɛwura John Mahama sɛ wokɔ Japan China for omo anim omo adwe mpom de yɛ adwuma ne sɛ de biara adeɛ ne yɛ a yɛbɛtoa so sure yɛbɛyɛ adwumaden yɛde nkabɔ mu yɛbɛ make sure sɛ yɛyɛ ne yie na bibia ayɛ okay in fact Kaizen continuous improvement ni sɛ netie what do you say or say make problem visible Kaizen no first problem be near solve e be ye solve say Ghana accident no kuye then develop a counter measure e kwan be so ne be fa so aye ade no say bia Accra accident no ye be ye ne den ba ko ye determine the root cause ne say yenti na ma accident de bia ni pewu then hypothesize solution hypothesize say what they were dream plan now so say okay ye betimi ayi ni say obi anu aye test hypothesis hypothesis say okay o can say be say no akwa say ye ne saa ebe yi na say enye yi uwi then you implement solution just say we hu ade ne say we na me ye betimi ayi na afi waye uwi then there's a standardized work afi ade no wanya ehumuaye a abribia se bi kura koba entrepreneur wodim ne kai koye sa philosophy we na Japan for omudi sua de enti na me kire sa nyoma ni nyina se o te se Ghana akọ Japan a president ba no abusan se de no kusuan akoye den ho wakoye den na okeka we nyina abomu a ni nyina na wie ya ne divisions a ewo ye ntem MPP NDC eti na obi tie adwuma ma na ban na wo so obeyire ne ho ayi adwuma
na ban free so pɛ na afei kokoasa ɔnenam ho a ɛna de yɛduru baabi a yɛduru yɛni vision yɛni plan sɛ ɔman no yɛgyina sɛ nti obiara ba no matter what wodi so ebia no manum ne yɛde asi ani so in the next ebia 10 years in the next 20 years yɛni bi and mehwɛ aban a obenya ho fama that dedication a woka ho asɛm yi na waka sɛ me ɔman ni nyinaa yɛayɛ baako ne yɛayɛ saa nhyehyɛ de ato na parliament ɛnim sɛ mmara bi wɔ hɔ mutumi yɛ a ɛbɛyɛ too entrenched anaasɛ yɛka ne sɛ ɛbɛyɛ mmara bi a wontumi nsesa no ana ɛgyina hɔ penene menim sɛ yɛbɛtumi ayɛ saa nhyehyɛeɛ no na nka yɛnya saa ahofama no ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔman yɛpɛ sɛ in the next 10 years yɛkɔ sei ɛti saa de wei yɛkɔ paase ne parliament wɔbiaa ntumi nsesa no wohu sɛ when aban bɛsesa no ebi ka sɛ na free SHS yɛbɛtwam yɛanyɛ mmara nto ho yɛanyɛ sei sɛ yɛtumi yɛ mmara ɛbɔ biribi ho ban a I mean, sa plan no see a person may ye cosint ye bon buy for 10 years. Nka baby a yebedru te say China for no. Enya sem keto. I mean politics name for bibi ni adwen. You Brem na me be lines and empese me be lines and entem. Na in for Jeff record we mama me the best and incrofo bi.